Bremo ato Ghana de shemu nyina ha mama kwaba. Ediba DLFM 106.9. Ebraso se yetena se na ensema hodo a yaboaboa no sa agye nsem ka se bo no. Yede ni nyina da eba ebesemo. Ye ka mo se ne eyadwada. Kita wonsa bosobe no ne da etoso enson enfempem mienu ne edununumu ene ewei. Nenso de yaboaboa no se agye nsem ka se bo no. Yakuche ni nyina da agogu yen abefontentan kese no so a na ye dlfmonline.com Africa sebonam DLFM yen app no na bio tinun app no so wodi ane se obekọ Google Play anasa App Store wodi download wi na wa search DLFM 106.9 ka sebonam so a wubenya bi na watie edi amayen afensi Facebook no eye adwuma YouTube ade TikTok ni nyina da DLFM 106.9 Kasiebwe ehumfoni ane videos awdo nyina nam so a wubenya bi na wahwe ede amayen awiei ensem titira ebedi kaseboro mu akotiri bi ene se Ghana mampeni John Dramani Mahama apedwumadi bi honto abababo pa na yenu adesuafo a wonom ekwasua pon foforo no kapreba omuntua bi first year student no entua bi sebebeboa na omanya kwanya atimi ekwakosua enwoma COP Mohammed Fuseni edebetuja HM say ya police administration no ebebo aban sane be ya 24-hour economy ne betimi ayejuma. Eboka kopiem wa santema tane mo dia make se ma se badwane edema de hia wonom ewa bosome frɛ ho ewa santema tanem nana kwame asafo Agyei Agyei abon homoden akwakwaya adoye ede ama enkokora ene mrewa ewa na bato empesu aso yede mu kiremo ebesuma wiei Mrashabedwani edima efiam pesuane so ede abetuja HM say ye besia bo aban ekoje ewo IMF no enya ade ehuhia. Head prophet edema True Faith Church ewo eye Kwatai Zona ono na ye head pastor edema asano krabata ewo ahodwoda aban California Junction ewa sentimentemu inshaya so abato mpesu aso ne den atem prophet Shadrach Edu ade smatudwa echiremi say Nana grada ene court asheso nkoda afiase efinhye dunum ne de eye obo judge na baso na mum enka finhye dunum ne de 35 years anka ye 15 years 35 ananka beboa Ohene edema eyaman so domike niago ede adesre de akoto abanyanim so mbomode anombo ase na ebe ye omakwan no obetimi aye ede ama onsanso na ye tertiary institutions no onye FMA o Bako PM of Finfimantanum Metra Central Region dia na de hia wonom wasikuma odoben brakwa omakasa na omo MCG anase DCG abo kom ya de hia na baso chenzo ombo hombode patumi aboa ma wonom asiesie kroma ni gisem ene efin nada eso ebe betwa mpotema no mopa ensem no pina ka ho na de beso mo say agye mensem kasebo ewo DLFM 106.9 na yaka mo say Enquires Association Wanu yankabam kuwa watai yam papa Charles kwadwefo so adabɔ no manese ade Lumba dwumade nyina kire kuo no ebiwa monone ede benso ewo mangandam na obotaye ne dwumade a wo mudie nyina ne sɛ wanom etai yam papa ade Lumba chi na nyumutuom na afenso ni radio station dia da so DLFM 106.9 dwumade nyina kire kuo no empefo bom pom de ato no monti meka sɛ wutie mi a wo kondo so bɛka ye ho a mesra kwanya na bai so wa monone so mangandam afempefo ahomatufo eso Naji munche mpenfo chemse kune mo de pasa no manam. Ahomatufo na 0538 865 393 0538 865 393 yesa ye homra ne say yemfa odo. Upensio edi odi ujuma de ana mekanfo Lumba super edi amount na mpenifo peshenkani onim tricycle anike achintu ye shenkani afempenifo ewo 0555 274 757 and 0577 475 343. Okodan sumani ni important Madam Abanyameche so distributor wo hono mo adjacent Lumba sport ya Pietus Lane from Madam Abanyameche 0557 349 401. Mama Vic Franco Sport M or adjacent washing bay na freno 0500 680 783. Bra Kwame da command circle station Obayadom Choba no Bra Kwame 0244 094 793. Madam Edith Kusi the way nyo Opsi Central University Freno 0246 601 004.
and 0266 400 215. Akenka for ya senkodwa ebesoma wie no edi ameje so etakwade kodokrum twabe wo de hyekonkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunso mpo ne hemene Adwoa Agyei Sikapa ya da ya ho ya ba ya de kasebo ne kire wankasa ebeto aso edi asomo DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afe kasiabo no enchire mu ankasa eni na Ghana fo nyina bekayam emra ndi semanyokui ebontoa apre omampani akonwa ewo mfempem mienu ne yadunu nan abatonum ena wonum ka kire Ghana fo nyina sei Yankopɔ ya adom na abrewa eyipuma kwam na abato no enkunumde ekɔ edema ndi semanyokui ene omampani John Dramani Mahama de omoba pe adusuafo wonum bekɔ suapon mechire first year students a wonum kɔ university ahodo o mangana mu nyana bekɔ school na wonum first year ne de kapreba enya de wonum ebetua bi kram na mpaniampa ne nuane ampa Ghana mampani John Dramani Mahama ana afin so sofo no na hwe o mangana humasua so the den ede onimnyamfo Haruna Idrisu ena biu Chief Executive Officer Edema Student Loan Trust Fund Dr. Sadija Shraj apadwumadie sonko bi hontoma ewa piemantem ade na daso no eye no fees stress policy dwumadie ikoso SDA eye College of Education ewa Kofodua ewa Sokore mensenem ewa pie mantenem na Ghana mampani kirem sem dwumadie omade abai no emu ada pasa no manam na nyina ne sem adusiafo a wonom ekosua pon foforo no wo kwa wo fesi ane de ye yaban afa ho ka untua ka prekram na Ghana mampani kasa odwumadie na asem na no mopa hontoma no ena Ghana mampani John Dramani Mahama kirem sem policy ne ba beboa pa titiru ene omanga na mensin ne matam ne nyina mu wonye obi amfrim onye wotwe enya Adwoa sa wo ye oba sa wo ye bema wo ka ho bi se wadi dem se wuni dem wo ka ho bi se de osika samte wo de sika ne ho so wo sika wo ka ho bi ebeboa pa na mofo ne ko school a first year student no fa na kwa muntua Ghana mampani kirem sem amama ya hodo no guso mu ye bi na munya so tachi so betumi ya boa na omanga nanso enwumasua tertiary education no ne ma konkan e de ma omen Ghana mampani kase no kirem so kopie mu Norway Germany Finland ne ma hodo bi aka university ahodo ne nyina kapre muntua bi enti Ghana nso yesu ba beje bi pa na boa na tertiary education na konkan obi adaja obetumi aba ne homaden akọ isechese wie na ndam sikanti be ye osia kwan ha ne de omampani eyi de afro okram Ghana mampani de adesre de to Ghana fo nyina nim sei yenta akire ne yamwa na ba peso oboa na Ghana akwanya to ma obia wa wo ba wie SHS no peso okọ school to aso na so onya kwanya nkọ no akwanya na bai na mwa na obia no onya kwanya nkọ school na Ghana mampani kirem sei obeso Ghana mo amaso obeso no nkasa na fru Ghana mampani kirem sei ademoto wote ba boa pa ma my Ghana tertiary institutions na konkan ye pa fa ya de ho no mo kama na bibia konkan mo fansa mo de asua de no man yatumi akwa ne mo eye mpuntuo ne homasua mu Ghana mampani e de ade sada tujo so sra mo fansa mo de yan fa kwanya we so na no mo de mo ne konkan mu nsua de ne mo afi so ba fa ho kade a onpeso bia ba koto ne homasua ase e o ma ban e na so wase no de nsem sei. This policy ensures that geographical location, gender, disability, or socio-economic background will no longer determine who can sit in a university lecture hall. Across the world, countries are embracing the value of publicly supported tertiary education. In Germany, public universities charge no tuition fees, not even for most international students. In Norway, Finland, and Scotland, all these countries have adopted similar models, recognizing that
education is not a cost to be feared, but it is an investment to be protected. These countries have, as a result, developed highly skilled populations, reduced youth unemployment, and increased social mobility and enhanced civic engagement. Ghana must not be left behind. We must prioritize our people's intellectual capital as our greatest asset. Let me use this occasion to call upon all our stakeholders. To my students, this opportunity is yours to seize, focus, excel, and commit yourselves to serving your nation, Ghana. To our tertiary institutions, implement this policy with transparency, compassion, and excellence, and let us make this a model of effective public delivery. To the private sector and our development partners, I invite you to co-invest in this future through endowment funds, bursary schemes, and public-private financing models that extend the reach and sustainability of this initiative. Any awoti ye Ghana mampeni John Dramani Mahama Namandibwe Yansem Treni Kontehine Kofi Obo ene defri apiamantenum ebesomoye. Yentwa Kasiabone so ene da so agina proyemantema na COP Mohammed Hussein Siraj edi abetu ja chemu say ya police administration no ebeboa na ya 24-hour economy na mampeni John Dramani Mahama ne na aban edi abano omobehwe na omososo no matimi aboa no chema eyade a police fo no ebeboa sane ebe ya oban bo ho nsem betimi akoso edi amatememfo ni na eye adwuma ya fo mbeye ewo 24-hour economy ni ombebo mo ho ban akwani asani na so sane ebe ya boni bia ento wo mo eba kro no sam ni basabasa ye omo akasa beginem abotememfo no ho ban no di nsem we etudwa wa bra okọ Eastern Regional Police Headquarters ewa bra ye police fo ya training ombeye 233 e pass out ewe ye poemantemu na oba omayimu dia ya police form pass out 2705 ana chese fiade etwemu yomuni na etimi e pass out no kasa bia no chemu say police administration na yade omati new unit ewe police headquarters omatu ni din 24-hour economic security secretariat omobehwe ama ahụbamba honsam etimi akoso ewe 24-hour economy nim na ye COP Mohammed Hussein ono aso na ye director general Edema National Patrol ye department no HM sasa na Ghana for de omo ho ato Ghana Police Service to say eyade ombebo omo ho ban na asumdwe etimi akoso wo man nim no enya de ombetoto na sekra na ya police for nso aye yi omo na yade a omo ba beboa na ahụbamba honsam etimi akoso nso etimemfo no omo fo omo ho enfento omo so. Honorable Regional Minister, distinguished guests, recruits on parade, ladies and gentlemen, the police administration has taken cognizance of the government's avowed aim of implementing the flagship 24-hour economy. For such a monumental policy to be implemented successfully, the Ghana Police Service has a cardinal role to play. The police would be expected to provide the needed security to ensure that citizenry as well as workers are well protected. They are well protected at all times to be able to go about their legitimate economic and social pursuits without any hindrance. In line with its proactive measures, the police administration has established a new unit at the police headquarters known as the 24-hour Economy Security Secretariat to oversee the security coordination of the implementation of the 24-hour economy. Our country's reliance on the Ghana Police Service for their role in promoting peace, security, social cohesion, which is vital for national development, cannot be overemphasized. I therefore urge all of you on parade to exhibit high level of competence that complement the confidence that the citizens repose. In order to live up to the public trust and expectation, you must enforce the law fairly, with utmost respect for citizens and their human rights. The motto of the Ghana Police Service, service with integrity, highlights the public's expectation of you as police officers. You should take note that as police officers, you are servants of the people and must serve with integrity and fidelity. Enwachi anodeta police form pass out nanim se badge na ebo omoboso no enya se ya ade abohonum so mo fembe hunahuna nipa na emu omamo hwe so beso moman no ewa akukuduro mu ahobrase ene anuonyam hyemu. As you take your oath today, remember that the badge on your chest is not a license to intimidate. And I emphasize, it's not a license to intimidate, but a pledge to serve with humility, courage, and honor. Let your conduct, both on and off duty, reflect the high standards the service expects of you and the nation at large. As police officers,
You should desist from engaging in any activity or action that will bring the name of the service into disrepute. In all these, your gallantry, service, and sacrifice, as you commit yourself to difficult but noble task of serving Mother Ghana as police officers, will always be appreciated by the good people of Ghana. I conclude by reminding all of our citizens and officers alike that security is a shared responsibility. Let us support our police service to give best service to the nation. Let us demand accountability, show respect, cooperate with the police, and volunteer information for our collective quest to solve crime in our country. Eni ya uti ye COP Mohammed Hussein Siraj na manibo yensem troni kontin hine Kofi Obo ane di frɛ poe mantemu ebesomi. Yantu aka sebon sen ko pie mu asante mantemu na ansa na no tiewe mi basisi a. Eyano kwasem semuma yemwa nipa ewo mra otiase yemwa nipa ewo mra owonkwa enokwasem pam nanam sa anamotuo wenti oniminyamfo a ono ya mahebedwane ade ma ade hia wonom wobosome frɛ ho ewa santemantenem oniminyamfo na nakwame asafo Agyei Agyei se opesi oboa na sabe wonom amanyini ede omfie pi akwa animu a efiti amfie beye aduasianum ade kɔ nanim obɛboa wonom pa na wonom so etimi enye bi kakra de apɔgye woman me visedum pempenso bi a na nipa wonom anyini akɔ nka na setrem na yɛ den ye pam de santi na nakwame asafo Agyei ya oyɛ mahebedwane de ma ade hia wonom ewobosome fa bɔ no homaden etimi akɔ adoye kɛse de ma ade hia wonom ewo na bato mpesua so a mekese no ɛyɛ communities ne ma akɔ dunson de obiara nsaka agapade ene akyɛde a in fact ekon ye pam dwumadi odi na semtiti ada so ne say let's smile together ye nyina da yensere emum evitasabe baakufo didi akrom enye de na wadidi ame na wosiri na kwamedi me no meze ne ye nyina yatimi asrapum ne sɛ dwumadi ewe ne yade a ɔde boa emam penimfo ene nkokora a wɔmadi emfie ne pi efiri mfinhia no aduosianum 65 years ede kro na boa wɔn so kakrankra omanya bi etimi dia podjo won manom na oniminyamfo Samuel Echampom aya research assistant edema oniminyamfo na nakwame asafo Agyei aya ono ya mahebedwane edema ade hia won wobosome frɛ ho oje mre na oni nsɛmtwerɛfo ekasa na okire mi sɛ dwumadi oniminyamfo asafo Agyei aya etu ye no omachemu mienu omo wo zone 1 na afi nso zone 2 na zone 1 de omo hyase a na efiri eye sunzu frɛ ho zone and afin so asiwa zone eno ne ye eye first zone no aha dedi kan ye eye sunzu frɛ ho zone and afin so asiwa zone eye first zone no and second zone no eye asiwa and afin so lake zone eye de toso mienu na ne kasa mu ana o kire mi se adoya on abo kwaya ye no enipa maako amanyini na momfie na kwanim 65 years ede kɔ no eye he no ene aduonum 220 na mo saka akyade ni bia first zone na mo hya secheche niama biti say emo box ahoto cooking oils ohu we ya ngwa ne ho ne manema pi na ka ho semina na niama pi na ka ho a oh in fact emu ya de ye pam oniminyamfo ka sem na o kyerem se na kwame asafo Agyei aye akantam adinsia se baba no homaden aboa pa ma no ankasa mpesu asofo niama konka de mo sabe ontumi ntrase ndi de men ewa ma na de hye behu na ma na o kyerem se sabe anya sɛ wanya na abu so na mmom sɛ betumi abɔ na mmom ne bie nso ɔmo nsa aso ɔno matwren na okire mu a de hye ne nkura ne sɛ okenkam ɛyɛ Psalms homa na ɔhu ɛyɛ Psalms 71 verse 9 ɛnwom aduoso baako ne yimo nkron ɛna okire m sɛ do not cast me away when I am old and do not forsake me when my strength is gone and to a man to mention and you ami ɔse and to mention free wanim
ewo mra ma ya kokwa na sabrewa san so na ma wura mfiri me emra ma hoden asa we na hye ni nkura ne bible no kura ka da to ni nyamfo chemse bebo pa ma sa na moto wotu no wanya nhyira mapa na de hye mo yan kokwa na mre wanso no pesu aso no mo so anya bibi etimi adin na research assistant edma ma parliament edma bosome frɛ ho onyimnyamfo Samuel Champon ejemre eni de yakasebo otwetwe no nsem sei eto de yakasebo enim Inti eneno yura Nana Kwame Asafo Agyei member of parliament a ohwe bosome frɛ ho na me ya adom ma otimi bai na ba ye no besresra ye nkuro no ni tiri mu pop out ba ye se ye mmere wan ye nkokoro a ewo some communities a yare akwadere won se bi omu a because of omu fie no nti omu ntimi nya dwuma son bia fan support omu livelihood no yura Nana Kwame Asafo Agyei ba be ye won adoye kakra ye hwe papa no omu from 70 years plus omu hododo won kakra se bi ye sason so no de yura Nana Kwame Asafo Agyei timi hwe nti enne no hwe a in total Nana Kwame Asafo Agyei timi call 17 communities mu fi se ye hyase wa ahwea so ana ye ben sutam ye call nsoyem number 2 nsoyem number 1 ye call amomo so asamama abosam so na ye tisi tebeso number 1 tebeso number 2 ye kowura mu dwuma achi besiase anwea so ye foroba dan so ibewie wo enyina se de yewura eye nyina ne se obekire odosoronko e de akire maamenom ne papa nom nkokora ne mrewanom omu wo fie a sebi omu mfie no ene omapomuden ema omu ho kwanya momu ntimi nya dwumaden emfa moa omu edada setirem eno eye request bebree eba yewura Nana Kwame Asafo Agyei table so te ne no akoya fofi de na chese ekwan abedemu ama no so ono so ebehwe na request ya aba ne table so ene sebio adesere kakra ewo ho no yewura no ahwe na otimi eye fro nti ene no otimi bai ema one ye mrewa ne nkokora no bidi nhyiamu na ene no out of 39 communities a yewura Nana Kwame Asafo Agyei are selected for first phase we a program a yewura Nana Kwame Asafo Agyei ye twa ne tia se Nana Kwame Asafo Agyei philanthropist program nti no program a yewura are rolling out first phase no out of the 92 communities I wo bosome fre ho ha no 39 communities no are selected for the first phase I nkura me bobo so nyina no ne ya ye nyame adom ochena so e betiasi e wasiwa yakobo biem ne afro akọ abosoma bepo so ampento yakwa lake zone nkura wo lake zone ho nyina e beye ne yakọwie e wo isanse na megidi ese nkuro no so dodo no aka e wachira omo so ehwe se yewura Nana Kwame Asafo Agyei so ba besra won no matena enu achi no ena onimnyamfo Samuel Champon no ya research assistant edema bosome frɛ ho mase badwani ekasemo ena wo kyerɛ mu se sa na monto onimnyamfo atue no o ma ne ntwa so da ebi mo ye madwen say ye settings o kyerɛ mo nya settings da obekɔ so aye na bribra obe na kasie mu eni we de di kan obekɔ so aye saa fibie de obewɔ no ho moden sɛ enkokura ene mrewa ewa na abato mpesu aso obewɔ no ho moden kakra bi obenya no obetumi akyɛ mana so oso na nkokura na mrewa no so odumanya bidia podwo mana vi sɛ eno na nhyira mo kyerɛ mu sɛ we betumi abo a mrewa ne nkokura mo abato mpesu aso nso omo ho ahanha odum ba ne saa ono so so ne mase badwani adwuma wo ye no ebetumi akonka ne yipa ono so kyerɛ mu sɛ minia ye hwa ye mrewa ne nkokura fo no mkuta experience omo no matena nkuro no mu MPs eko eba assemblyman fo eko eba president fo eko eba omo nya nimdie wa mamu nti sɛ omo kyerɛ wo adwene kyerɛ wo na sɛ wo fa omo mu koyie nti enya bɛyam koa ne yewura Nana Kwame Asafo Agyei bɛgye osa bɛgye mpanimfo no nsɛm nhyira ene afutu a enam so a ɛbɛboa no ama ne dwuma a wɔyɔ boa bosome fo ho no betumi afa ne ntoma pa etumi agi afura nti obi bebusa de sɛ dan na yewura Nana Kwame Asafo Agyei de bae ne nya bibi kɛse bia ɛmo kakra ama kakra na ɔde amaw na sɛ bio nso kɔ a ɔde aka wano gidi sɛ wontimi enya bibia anaso ntimi fa bibi bebree emma nanso ɔdɔ sen ɔkyerɛ yɛn a aya na ma yɛni agye ɛma yɛn so yɛn ho kekan yɛn nti so far ɛnnɛ no 220 beneficiaries ana yewura Nana Kwame Asafo Agyei etimi aboa omo ama omo nso ensa aka ye also omo ensa etumi eka nyame ya adom ochena no about 100 beneficiaries nso ho a omo nso omo behwe 120 beneficiaries or so ho a omo nso ensa beka omo nso adodode na yesire nyakopon sɛ nyakopon emma yewura the member of parliament ahoden na
na ɔmma no nyansa na ɔmma no yokuduro honhom na de wahyase no wotimi wie no awie panam gidi se ɔtoa so senia ɛbɛma ahyɛ ɔtimamufo nyinaa nkuran sɛ ampa anidaso wɔ hɔ na Ghana ne bosome fere ho nso betimi afa ne toma pɛsra 106.9 FM. Any awoti ye ayo penny paul no oye research assistant edema onimiyam fo mashebe ma de sha mo abosome frɛ ho na kwame asafo Agyei Agyei the den ede honorable Samuel Echampon na wote nenkan Yanto akasiabone so na mrahye bedwani edema afia constituency no eye onyonyamfo Isaac Boamanya akon kasa tia ye ginasi abayesi so kwaje besia baye $360 million ede afri ye IMF for ana otwemu se ni aban eye ne de nya de ehia kresan sa de ntina mo amobeka san hu hia se mo be bobesia na emum se de mpesa mo ko bobesia na mo for how ene eka embra meto oman Ghana so no ndi ochema ka aban embomode afa ne ho nto eye domestic revenue omojeje ewo man mu sense ode ne ho ebeto eye besi omobo edi free aman foforo so sense sa de ne de how ne eka pa ne ba beto oman Ghana so na semo yo mo kan ye ewo mrahye bedwam no chem se ye ginasi abanya CD entwa ye kura na emum aban so abeka se chem se eye besi abo we ebebo amoman sikasem so no etimi akosoro na abra eye ononyafo Isaac Boamanya akon ekasa no din sem say edituja PNT Odikano the most critical part in this loan or loan last year abana or contracted now the total amount in there $900 million to support budget over the next 3 years. Now time now you draw down the first tranche of it. Now the second consideration about parliament the minority then our majority today. Wakaseti here the abana bobesia do Ghana yende stock wa kwosoro na won keka wuntino. No here the abanda jide misika. Now come fast track to this month or July 2025. Abana na oreka desika no oroma Ghana yende stock wa kwosoro. In the ono wa renegotiate the particular transaction from $900 million to $1.060 billion. Meaning that we increase even the loan portfolio from 900 to $1.060 billion. Meaning there was an additional $160 million in Wadaka Ekona Woko. So the big question is what has changed? Ghana Yanka on which area and other him found a way to branded or dream was so that was the first major pointer Yejinada Yepede Ghana for Nasiati. Now you the Abano is not putting in place any measures or to reduce their stock, but rather no or Kodana or Bobesia now would increase Ghana yen debt portfolio. The second part of the DLFM. Eni ya uti ye eyora Isaac Boamanya akon na mrahye bedwani edema afia constituency no na manibo yen semtroni Alimatu Abubakar edin adodo na de frɛ no eye Hajia Streetness ana de besom yen yanto akasiabo no so ene yenyina mu ewa Sante Matenum na head prophet Adema True Faith Church eno no ewa Kotai Zona ayo no ye head pastor Edema Asone branch ba ko ewo Ahodwo Daban California Junction ewo nhia so abato mpesua so prophet Shadrach Edu akasa echirimu am okonfoba ene wasesa wabe nyame nipa mapa prophetess agrada o chiremi se wanya na ntiyesa agrada court ahye se onkoda mfinhia no dunum 15 years ana osofo chiremi se oh na 15 years de twetwe pon asa de adan asa no mabanum asa mo wafa me singlet ehye matade yasi tia isu akram emana osofo pon Shadrach Edu Agyei ene de yakasa botwetwe nkoma na wo chiremi se Young Gantra Ghana for a prophetess Patricia Asiedu. Dodo asanam na nese na agrada. Anganya hwe krampo no. Wo hwe adwirim ene kro no a maminam tenten no a. Asa obi a obo 11 no. Anasa 7. Ene ode bo na e kwantenten no asa aya asa obo ato atwe ne wa cross bo wan say go no wa hyew. Na wadwiri hu sika no dagu ne botum. Frakada mpa mame ayen. Na nya hwe kra nka mode ne tu afiase a. Mo man nya mfiri hye aduasa no 35 years. Na nka aye fine. Na 15 dia esua kram osafo kasem ana wo kire misem onu wankasa na church member ba kumpo ye ekopiem agada akachi a
sikanti oba no abodam ne wayi tese obedua ne waboda bridwo kra bibia nkwa kra agada adnum ne hu sika sesabe nso nkronso atwene pa ho moja na prophet Shadrach adu echire mu sem ade ajaji na ye no edikan obo na baso fisa sem we si ye ne agada mpodie engase mpanifo chi ne tu afiase na chapi onim de enti agada mpanifo atwentwa mo na asebe pem ne nanso jaji no wabo na baso ne mumka omo je musa kire mu kaka na 35 years mfisha de sen man ka beboa esen 15 years no osa kire mu sem agrada aya akra circuit court atwe na so nkodam mfisha du num ne de 15 years ne de eye pa evangelist Patricia Siedu 15 years ne de eye agada nkodam ni on sem be fi se ba tenase no wafa eye telatanic advertisement na da na frakadam so ye de nyame anim de kure ni yakopon kura chi sana agrada akra wansa kire nwie oboa frakadam no ye momfa ne nto afiase ne nsani mu nkire mu no enie agrada ye nipa bi a asase we so no wa frodo nipa papa wa bu nipa ne wakra wasa wache wasofo so dak na meka so difo so dak na meka watra wache ade na oman panifo ye so ne ma bi sisa hwekwa wafa so bu nipa sika gale yakura bi afri akọ kuma akọ ne nche wo bu se kojo to e ma akra ba abodam bena be bodam ni oba na se de opa no wanya no ye ope no e na won sa aka no because of mope sika ententem eti kwa afa so bu amanfo agye amanfo sika e de aye ne ono kwa asadi se me wo sika me ye sei no wo se di asofo panifo atam e se twabo nipa atitirufo twabo wo mo no o deserve se de tum ya na edu ba bi ho asofo for me ka dokore en kire ye ho se me se me jira se me ye bone ya no aka ani kwa se ye se wo ye evangelist obi akonfo na nsi akonfo ko sakra ya wo so ba be ye evangelist ye se ne evangelist se ne sakra hwe ne wo asuafo no na omo di Yesu Kristo ati sai efihia sai na na nsa ya asa akọ evangelist wasa de ya bomu se wo hye nkom so ye mama pat agrada no kwa se wasa gi agrada sa to ho so eti atemu na bu ye no me no mu ya adwen eye 50 years no eye obi a so besu esuahe obi a de besu ahe so ba de bu ate no e oba no so ye sa de so eye pa yamfa nche ne sesei yamfa nche ne sesei ayamfa nche ne sesei ba dia wa ye yamfa nche ne sesei na se nipa di bone wa asase we so a etwase ye de che no ana yamfa nche ne sesei atemu na ache kura ese ko omude ne man da no matter ho ama enema bia ye nwonwan because ye road awusu bempa hwe kwa okfa so kra ye Sammy Jamfi kwa fa so ni Sammy Jamfi ehia ye we de camera see so ama Sammy Jamfi nyame do abafre ya efiri no mafrase ya kwa Sammy Jamfi kwa so ba asem won de ba bia de no bajutwiri nipa bia de no bajutwiri no enti atemo de eye ai enti atemo ni de mu da hotrodo na momfa bi nka ho na ne krakra na prophet Shadrach eduka semu na wo kire mu sem oni nkomo kakra vanfa agrada juruma odi adi Ghana de hye bi na wo kire mu a na agrada ne o kire mu se wasa chonso do hu ni se agrada aboa onsa kira na ekro no na sunsum na odi ekro nyame adwuma mu o kire mu agrada yi aba enipa pempem pa agrada tenase ebu o ma fa so okuru mu in fact esinda de Lumba nwom esinda de Lumba nwom epantoma wadada ni papi ebomu ko mu se dwe e de afa so a ejapade a wadwiri sika de agu ne botomu no nyasem kuma ebiri mu sika akọ na agrada agye ebiri mo ntoma ene zabusuafo tumi kwotwan asase na agrada agye adan wo ye hwan osafu kire mu se enam ni sente ne memma bi amokọ agrada nchen ekope sika o mo nzanka sanenam nsane mu amfai o mu kire mu se ne ebi be makura wu tese okwasina ni mu a enya adwuma me ne ma ne fa wo ma chi a ye ya wade na egwei o kirem se na magrada so menne efe nyina jeja agrada kumem be ma wokurom ha na menne o mokọ sinani mu a wode mu ntwata wokura yim ba ewu mu eti onye sof bia so ye difu a ye hu ni difu ba bia wo ye eye fraud no fraud iti ye atemu no me no mu nyina ya adwene o man pedifo atemu no mu ye no me no mu nyina ya adwene papa nyame nhira wo mu se o mu so bu atemu befe 50 years me kra na kama 35 years me na 35 years atiefo nyina me se so di bone na wo hwede ye come na 35 years na me judge ntia de judge na do aye no awutu kwada na ani kam so matwa akwase mu 35 years because god dey amanfo afaso e wo asase mu eso no e wo Ghana ha sei no oba ntimi ye sa niema wo da oba otimi ye sa niema otimi fraud ni pa sei no me hu bi kra da efi se ba wiase a manya mfihye aduonum miensa 53 years me hunu bi da so ba timi bu be ma na be ma kwa no osu no odi awere ho
akoda fie obi timi koda fie kra no enam se obu no bu yes me hunu bi da so ba timi bu be ma na be ma kwa na osu no odi awere ho akoda fie obi timi koda fie kra no enam se obu no bu ne be ma kwa timi asore na bra na de awu hey ene ensem ho di man kansa di mo ensem wo kreyim osofo kirem se agrada ebu amanfo afaso sa menne mema no pi mema nsori bie wo kreyim enti mo amkeka kasa agrada 15 years ne dos na judge ne tirim ye den no kirem se mo munnim de ekro empanifo se sabe yanka ni wachi ase agro na de na nka agrada nsa kan opachi na osu ma bo se yes sanka papa na duro ne ka ti de lawyer na ye ne de anasa judge na ye no eso ani ye pam we ye head prophet at the True Faith Church I no wo kotai zonal anukran say head pastor at the ma asoro no krabata ewo ahwodwo Daban California Junction ewo nhia so about to pesu as ne den at the prophet Shadrach edu na wote ne nkan wie ye nyina we so na ye mmom adwonta ne taw na ye nkwa na kase bo na time ne de aso anesa dele kaite na osem say yes kase bo ne mu odese we live edi free nkura kan na say good afternoon senior mesemeje so Coffee Parliament or say greetings to you all day or chaya nyina no here live edi free aguna bobikuma apaya dasi senior ba omiaba na aka ena was so here live edi free ashama about to mpesu aso de aka na de medase eno ano no ye bɔ ne tew Richard ahwe na wɔkyerɛ me sɛ Nhyiraba Kwadwo Sammy bi twabe wo de hye konkron ene Adwoa Agyei Sikapa kasebo ne mu oda sɛ sabi nso nkron nso emu oda papa na wɔhwɛ live edi free gbechere station hɔ no ma na DJ Ghanaman fidie ne so DLFM wa biatum te wona de hye ne nyina ehwe kasebo ne de free we nso free Anita entwene wɔkyerɛ me sɛ good afternoon, God bless you for your good work. Anita da koman yada se Anita yenso agye so Anita sa kyerɛ me sɛ ha wa stressa hu sɛ de on sere kura mfa master planner junior kentampo se kasebo ne mu oda sa no manam me wo fase we de am se opese odi dwa nanso ha ne yama kama wonni dwa se de wote ne platform nyo de ai ko abusuafo nchen ko di dwa yenso so kura enti me wo fase fo na motonton banda na mesra mo hwe na obi anyam fraka dam wai obi ba se obodi dwa pa no sum ye ni dwa o DLFM platform so ana sika meboa eno ano no motonton banda fraka dam ebi na unua ba akoye bia na so ahyehye saa no wahunu enti mo hwe na obi ankoye fraka dam obi ba se woton ade o DLFM platform so abanda na mesra subscribe uko keke so na so mudiwa yenim ho hwe ana kofi manka ne ye ne ho asamanyen yankoya ni ma na we yemfa woda we emfa me wofa aseketwa ne den eden Jaden Dakon champon fo so am ho ofa mpa me wofa ase Jaden Dakon champon wey and happy birthday go as to you uko school was Saint Ma community school eno no wo patase was santimeter wo KG2 na wo enti mo fa ase wa senya 5 years nyame nhyira opa no nyo kese ne wa wode no me wo fa ase wudi ndi Jaden Dakon champon nyame nyo kese pa no mpagya mfa adum fa nkwa adum unyine ban pen nipa na school na wo kɔ no eso embra so mfa so pa we efru papa ne den the Mr. Kofi Champon owo manso adubia oye MPP chairman ewo constituency wonom nti nyame nhyira opa me wo fa ase keto a weden ede Jaden Dakon nyame nhyira opa na onye wo kese sanso na we ekɔ ede amaw me wo fa ase we ne den ede Kofi Prince no ne ho fe pa Kofi Prince ewo takwa bompie so ehɔ na mekɔ JHS junior high in fact Kofi Prince na akoyi wuti na ma wafa ase ndo na okotwae and Kofi Prince yɛma awada pa Yakopɔn hyira pa na onye na nim fa gyirawo na sikapa de menka nhwe ya me Kofi Prince kɛseɛ na ma fa ni franco adum and Kofi Prince ya me hyira opi na onye wo kɛseɛ pa It's official. DLFM 106.9. Mufanje wana senka TV so. Sa na mo ye TV so anka mo huma ni so bidibi. Kama hun bibi Sikapa wasra da fo mutim na minim se obi ahya ne body a menim kura enti Kofi mesra boa na mensamfa ne biwa na Adwoa Sikapa me dwunu ha mente ase. Enti Kofi Prince wo watakwa bompie so ne wa woda enti Kofi Yakopɔn hyira pa no mpagya mfra adum kwa adum o ma na ye wa woda no Yakopɔn tena nim fa nkyerɛ wo ɔkɔ nhyira so a onhyira pa
no ma adom na ngwesra no emuzu na happy birthday goes to you Kofi Prince a water kwa bompies we efia bebroni a ono so bompies no se yemfa woda kese we yemfa ema na Kofi ni kwakra mu no we DJ afiba na ode aba ne yanka ho asema yebenya case na wo kire ma Fresh Nation na ya woda Fresh Nation na Fresh Nation no wafa se ne ho afa pa o wa bopa hwe ne bo so atum se yes be mamu a we wudi ne ho agrade obeyew enti Fresh Nation ene wa woda ndisinia wo daughter ne dinde Mary Malonzi ene wo kire mse ne wa woda ndisinia akopon pagya wo na onya okese onfa mfra adumu kwa adumu na de pa biada wabɔ ho mpa ne akopon ma ne mra mu na twede yampon yakopon ko nhyira so a onhyira wo na onya okese pa so happy birthday go as to you Fresh Nation everyone kasa wo doba wo daughter ne dinde Mary Malonzi no se mfa wo da we kese mfa mount we every mi ankasa madamfo ba ko a ne den ede Bismarck ena say yen kan cho so ba ne so do pa nti yemfa wo da kese we yemfa mount Bismarck me chiao shenkane Bismarck me chiao awie pa kase bone ye de se musemufu ne ya maze mebele ntwene se mu ede ema yen Kofitela the champion ma de ko pie mu Facebook no so DJ Zigby eye senior technician on duty akenkanfo mi na ya hwene tia santem ebeso no awie no edi ameje so etakwade kodwokrom twabe wo de hye kwankron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunso mponi menkra moden ene Adwoa Agyei twasonte mene me de hye kwankron Adwoa Agyei Sikapa na hoteden ene Dum Salevi ya kwano hwan na eba Nana Adwoa Silky one hwan sexy journalist ana kwame efum papa no mo ba no radio na Adwoa tena se enya den enya odi abi se wa na adu sika toye ba na Adwoa tena se a enya odi a hwe na wan fa onsa anya den anka ena eda ben ena ejuada program na din ben na da so ena ye that Lumba special better na Adwoa Siki ope fans pa na mrane sanin fans na yenko achire mu hima efifi mu hima enkecha hima radio mu ya santo Michael Jackson papa no nti ya kwe radio ri ene dia wo don saka obechi wo dedua ifisi tia mra ya ma mu nyina mo ya adehye Kwame ade wakabu mu ana iso